Bra at Dana, you bubu yene so ya, ye de wuba winchino. One cassa woo free baby, now welcome to tea woba. Not any general to say. Any jenny dear, I shall see no. Near she dates Nina, and any piano, a woman more, send us to make a cook. Na enra na nwumre na ebreso say ye ba no na me master efrem se konfo fa akokọ ne bra na ye ntwa enkrata no ne yemra ende na ato me ne meta no na reho aba adentia oti obi akache ne se wo ankasa bede wo areho baby areho ba okay e kire se me kofi ono no obi anya me bone me master waje me ofeso wa me miska na me ankasa ma ye aduane wow ne ye nyina obi adibi okay yemfie dodo me kodi ne wo nyina ono ana bo makonma okay sa me busuafo o ma fiska ma tise bi e wo ma akoma kofi se dan na ye de me kodru wo no problem porta kwa ka se me didie ka de wafa iti feel sada no ebesine me master e na ahwe me ata aduane me media sene dia kuresi wonu wenu wakura metime kofa ne medi what ho me ba oba mse papa me de medu aduane no so aduane de so na odi a enya hwe ni nsuo na me yi ne drinks na me ya nhwe akom tete na ankasa wo hawo nya benedie ben e na ewom de mamo e fa na wabusua fam wo master so afam de ya na man ya kakra ne e fa ba bi Guinness kasem no okay it is a be master ni here sika say wo de beyo bibi na won fa ma na master no wo tete we serve you better. Arafo ankomo pakasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ye bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ni nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onyo ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadi a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye motremai anasa wo dedafu ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amanye bi a wakom no ehu ebu adwene ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen ani na yafa ene wadikaso bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesom wo e wo nokretrodo ekwan so ara fo enkomopa kasamfonyini so ne ma mu nyina mu akwa aba na so ye da fofo ososro no ede adom ye ade achi se yare aseda tetwenche na ye de ema no dante asem foforo so wa ade chemu a woma ni tuase sabia buru sabia yisi na mpadifo se yechi ene ankasa ne ye dome abra aha na ne ye nyina ye betwa ahia ye bade ye ne kurotwa yisi ye ne mienu santemu aba behwe atenasebo bia wo brempota no kwaku santase ade mra na nafosu atimi aye na komawi a wode ne eba na nu anwumra ye beduru ye no amamra ni amane bi tutu odwa na kyerese wose nne no yesi hu nkonya na afe yeje mu nkyiremu na yehwe ekwan atenase bodwumadie no kura no wosi edi no na afe wonum etirimi kura yetwa no eya na den potin na wonum ede eye onyo ya da bia meka o subscribe wa na wa share like no so ehun hia wadwenkyere no so ane die no obuo kwa so fatwa se wo fama me esanse musunsumu IGP MC Rapture de dika de hwe de tie na afe yesum wa amamra ni amane na nanom tete atempo ni no kuretrodo kwa so ni ntino ya so ne so ede de ye ede amawo no na nanom nyina kwa aba na afe yemmowura ensem ni mu yendo so no na nso nya bitie na nya bihwe na afe edi hu adanse efa emame minika ma master na ankasa mu akwa aba ohene akwa aba Josuminia upon what to say, I'm not doing nobody, I don't know. You way pa. Yeah, daddy, I jana asse. And any day, Dicania, Ubabo, comfort be atmosphere. And let us what a comforted was saying, cry, and I wet me above one atmosphere, wet me a year one macom, and Sanano, Woodin, Bosmocro, and the baby of Butua, oh, yeah, Juma. Really, Tiffany out of me didn't add enough for soup. Okay. If he's fantastic at the Emra. Okay. The DM the TikTok on say comfort you. Okay.
We welcome me come madam la ta kwaku. Ba fo anko ben hene bosom. Okay. Otum fo anko ben bosom na me kom. Na neka ho a mabo atrase yes. Okay. Mabo atrase nan. And 9. Mabo atrase nan ya. Tibu mfanche atrase nan ma miensa na bema bako. Bema na mdi kan bo no atrase. Oh nyanchire nyase. Okay. So fula nyanchire nyase. Okay. No so di on so that TikTok we na small boy. Ono ne konfo mdi kan e bo na atrase a. Sa konfo no so ye wonsa no adwuma. Oh mia mi mame na na ma yago. Okay. Ana tete no na de ne bre no. Na komati se no boa. Okay. Oko bo nua na ono so dru so de on so boa. Okay. Nesa mame ni madwuma odwuma. Yeah. We konfo panya odwuma komjam. Na we se me ba. Brana nso nim dia nso no emfanye ntimi nso ye boa ma edu se ko bona transition no se me ba ade a ya ma me no aso mani ntimi pese wo de me back up na nto a picture na me to so me ma me de me fa picture nto so Okay. ntimi ma me no ye de ma ne hye mani munyam se wo ko bona kra transition na ma papa kakra me ye no o de me din ni me picture abatema eno so se bi ye kan because se wo na wo bona transition ti eno ne after se me di kan ebo nyankyere ne ase. Okay. Na de toso. Na de toso nso aye onwia brase. Aye so dachi. Da kote. Okay. Take kote. Ona so nda na mra e ka konfo no. Wanya boafo. Nti obedru mi nsem na aye boa ne ade na se du ba bi obetena. Enso obedu mfo bi ma no ne fie o aye onwia brase se wonko no nkotena. Amfanya adwuma na mra so no nya ba bi pata so nya ba bi tena. Na asabi ono so wadane na ade ama no. Okay. Nsem na awwaso yen na kubo na transia wo nwe abrase. Na de toso nyensa nso ye ya angasa do me abra promase ye adjuso apromase ye fofie. Okay. Fofie bo so no so ne konfo no so afrese ye 2023 December mu ne kubo na transia e wa apromase ane se ne de nso na kwa abrafi nso de aduru so a ne me de ne ba we de meta wasene wo cheche mu mame nko na naso akonfo wa ne na aba ne ye ba be frɛ no na prekope wo obetena se ya be ye adwuma aboa ma enipa dom so enya ne so mfaso e wo nananom tete atempo ne no kretrodo ekwa so na akwa aba meju so ewra wo ho te sɛn ya mene na namadaro ma me hoye wudin bosomokro a efa wa ne yetimi de waba wonti ba cha ye frɛ me konfo akua abrefi. Okay. Most of my family ye takwesi. Okay. And the family. Okay. Nana ye kase takwesi ne fa wa. Sabi ono kwada dem. Akwan be no fa so a wode e kan we ne. Wakotem penten kwa wi a wo san ba wunchi. Me pacho wona mi ankwada se sabi ne yire. Okay. Be ma no ba esi. Yeah. Ne mu wura me e ma me ni pedua no. Okay. Eyen saye. Okay. Enti yede me call baby no na bosom no e kire se e yakom. Okay. Na ye takwesi ene de nsa atomiko. Okay. Me hwa yesem ko akom tete ya. Eya na atete no wa ha obi o wa mota fifa bi mu. Ko ni mfie dodo sen. Na atete no ha no. Wo so fa bi mu ana. Ewo musa de esno master bia. Okay. Ene kwan a ofa so ne nkola etena. Okay. Na me de baby a me call ye ne de. Me master wan fo man fa tete bi. Wo fra me se ne nua. Okay. Ne ba na danfo ne maame. Okay. Etime so me fa ne se me so me papa. Okay. Me ne tena asetena pa. Okay. Okay. Ye hwe enra eda na ye bubu ye na eso ya ye de wo ba wunchi no. Wankasa wo free ba bia na wo akomtete a wo ba no. Na enije no na tesen. Enije ne de ahyase no ne ye hyehyehye date ne nyina na enije no ewo me mu se me so me bekọ. Na enra na nwumre na ebreso se ye ba no na me master efrem se konfo fa akokọ ne bra na ye ntwa enkrata no ne ye mra ende na ato me ne meta no na reho aba adentia What's be a catching yes, one casabedo, a reho baby. A reho ba. Okay. Eche say, me coffee on Obia and Yamabone. Okay. Me master was Jim Officer. Or me Mr. Namiaka Sama Yadrian. Wow. Niyana will be a dippy. Okay.
mfie dodo me kodi ne ho nyinaa ɔno ana bɔ ma kɔnma Okay. saa mabusuafo ɔmo amfa sika ma Okay. ti sɛ bia wɔn a maako fi sɛ da na yɛde me koduru hɔ no Yeah. ɔbrempɔn ta akɔkɔ ka sɛ madidie ka deɛ Yeah. wafa Yeah. Yeah. eti firi saa da no ebesi nnɛ Yeah. me master ɛna ahwɛ me atɔ aduane ama madi a Okay. sɛ ne deɛ koraa si hɔ no wɔ ne hɔ koraa metumi kɔfa ne madi What it ho? me ba ɔba me sɛ papa me deɛ madu aduane no wɔ so aduane deɛ si hɔ na wodi a ɛnyɛ hwee Okay. ne nsuo na meyi ne drinks na meyi Yeah. Yɛnhwɛ akɔmteteɛ na ankasa no ɔhaw ne abɛnedie bɛyi ɛna ɛwɔ mu de ma mo ɛfa na wabusua fam wo master nso so afam. deɛ yɛ a na ɛma no yɛyɛ kakra ne ɛfa baabi gyina sikasɛm no ho Okay. ɛti sɛ bia master no hia sika sɛ wɔde bɛyɛ wo biribi Okay. na wɔmfa mma a na master no wɔɔteetee Okay. ɛno no na ɛma no akɔmteteɛ no yɛ ne ya nti ba saa deɛ neɛ ne n'ani abere paa Okay. na ɔde pressure no asi wo kɔnfoɔ no so sɛde ɛbɛyɛ a Yeah. wo nso wobɛka biribi akyerɛ w'abusuafoɔ Okay. ɛso no nyinaa mu no me Yeah. master wɔtintim yi Wow. Wow. agye me abɛpem saa bere yi a Wow. wanya abotra ma me Wow. Nana we deɛ maame mmɔ ɛhɔ ne nwura mu tiawa na yɛnkɔ yɛn nim. Obi sɛ me mbosom ka me na me wɔ asɔre deɛ obi sɛ na me wɔ school deɛ wo deɛ no ɛberɛ bɛn na wohu sɛ tano ɛde ne nsa ato kom ɛne wo to kɛsɛ. me nso me deɛ no na akyɛ na me maame mo ɛnho ne ntɛm Okay. enti akyire na abosom no ti si yɛ na yɛhu yɛ na me maame bɛka sɛ ɛberɛ a wɔwɔ me ketekete no Yeah. sɛ bi ne yɛte akuraase ɛhɔ na me maame ne me papa na ɔmo dɔ Okay. eti hɔ na wɔwɔ yɛn nti wɔsɛ bi a wɔwɔ egyaale Yeah. na wɔyɛ aduane a wɔbɛkɔ akɔwura dɛm ne yɛyi me afiri baabi a wɔde me too yɛ no Yeah. abɛto fam baa me nso na me Wodi di agorɔ nti wɔn dɔ mo fa no normal nti asɛ ɛdi me nyaa na yɛnim Okay. sɛ mekɔ awareɛ koraa a na masen aba Okay. na nipa no ho yɛ mahie na medwen sɛ bi a me na menni suban Suban na ɛnyɛ. anaasɛ bi a na mesan dwen sɛ bi a mefa bɛrima no na mede ne kɔkyea me maame mu a Yeah. mebɛdu fie a na ate m'ani so Okay. nti na medwen sɛ me maame ɛna ɛha me nti eduruma bi Yeah. obi baa m'anim sɛ ɔbɛware me maama obi ama neɛ me ne bɛrima no ɛtotɔɔ yɛ nneɛma nyinaa maafra nkɔkyea me maame nim sɛ mede ne kɔ hɔ na mede ne ba a Ɛbɛsɛe. Okay. enti ɛno no mu no bɛrima no da yɛ so mu na ɔka kyerɛ me no Yeah. ɛna maa mehu sɛ biribi wɔ hɔ nti Yeah. me maame de me kɔɔ baabi saa tam de n'abosom no nti nsie Yeah. nti yɛkɔɛ no kɔnfoɔ no nso kyerɛkyerɛ nneɛma sɛ yɛmmɛyɛ ba yɛbɛduru fie no Yeah. na wasa afrɛ yɛ fon sɛ nneɛma no ɔkyerɛ sɛ yɛnyɛ no wɔsrɛ yɛ yɛnyae Okay. afei bɛrima no sɛ ɔbɛso dan ne yɛpam no ne yɛbɛbɔ no ne adeade Yeah. na mehwɛ din na me ankasa me ne ne gyae bi kɔ woanhwɛ a na ɔmaku no Okay. Ɛtumi ba saa. ɛtumi basa sɛ basa na sɛ wotwintwa wɔ ma no Okay. nti bi wɔ no ma metumi asɛm anya asɛm koraa metumi ne de bom na mede no ahwɛ ne mamia ne mene te sɛ deɛ meeku no no Watim na mene. ɛba sɛ ɔno nso bɛda hɔ dii te sɛ deɛ meeku no no ɛti m'ani ba me ho so a Yeah. Na wagyae. ne magyae afei na ɔno ankasa yɛ sɛ ɛpa me kyɛw Wow. Wow. nti mehwɛ saa na megyae Yeah. megyae akyirɛ deɛ Okay. ansa na ɛti asi gidigidi Yɛnhwɛ wo ne kɔmfo a wodi kan a wadi kan bɛkɔm tano yɛ anaa. mepakyɛw daabi Okay. me nananom aka akyerɛ me sɛ kɔnfoɔ mmienu ɛna abɛkɔm wɔ Okay. Kyɛ sɛ nhwehwɛmu kyerɛ mu a wotɔ so mmiɛnsa. mmiɛnsa Okay. na wɔn mu wuyɛ akyɛ me nana no koraa mbɛto no wanya boro 70 years nso Wow. wɔnim kɔnfoɔ no Okay. wɔn mu mmienu nyinaa Okay. Wodi mfie sɛn ɛwɔ akɔmtete ase. menya mfeɛ mmiɛnsa Okay. ɛne abosome nson Wow. Wow. Enti nnuro ne nneɛma a o master dom kyerɛ wo wasua ne nyinaa nnɛ wabɛduri adwuma ba a wobɛtumi ate ne tɛ. mɛtumi ayɛ nnuro deɛ wakyerɛ me bi Okay. wɔde me afa nteteɛ mu ebi wɔ kora aduro no menim ba wɔbɔni a Yeah. mesi papa asɛ mahu bi wa ma menkɔte bi mɛkyerɛw sɛ yɛ bi a Okay. mekɔte ba a wɔsɛ no a kɔkɔfa bla Okay. na makɔfa aba Okay. Ɛno a wodeɛ na w'ani nni hɔ nti deɛ aka nyinaa no mede nkyerɛ akɔ master so na me ne no akɔgye emu nkyerɛmu nyinaa
na afei yɛhu asɛm no pɔmɔ si brɛ ɔrɛfo nkɔmɔ pa kasamfoni deɛ maka kyerɛ sɛ ɛba ne sunsunsɛm a kokromtie wei wosane yɛ ho bɔpɔ a ɛnyɛ yi amammerɛ ne amanneɛ na anom tete atempɔn no korɛtuo do kwan so yɛi ɛna da bia meka kyerɛ sɛ yɛ ɛsom wo a ɛnɛ dɔme abrahanom ayɛ sɛ manya wɔhene nkɔmmɔ no ɛmu wa nti ɛneɛ maame mmɔ wo batem sei na yɛntoa nkɔmmɔ hwehweɛ no ɛso kama wota no yi a wodom yɛ nakɔma ɛnnɛ ɛnura nimrɛ wode ne beduru sei santan a ɛdɔm na anom akɔmfoɔ nyinaa bɛkɔm ɛgye mfrɛ taa wɔtie ɔno koraa dɔme abra no wosi mu sɛn ɛwɔ ha ɛnura adwabɔ anadwobrɛ na ɛnyɛ nkɔda asɛm tano ne deɛ obi kan obi abɛkɔ so na tano bi abɛyɛ 765 tano ni si koraa na bi abɛyɛ 3 okay ɔbaa no bɛto atanofo ni wa baafo ankɔ bɛhene ɛbosom yeah nti baafo ankɔ bɛhene odi kan bɛdi ankɔ bɛ akunya no sisa amre no nso akoni mu no ɛsɛ ɔsoma no sɛ bunuma ma sɛ bi sɛ member yi sɛ ɔhene bi ɔyɛ nto timi kotwa ɔhene ti bai nti na ɔkɔ saa akoni kotwa ɔhene ti bai no na bɛkyɛ asante ne bɔ na baso no ana ɔyɛ sɛ wɔ bɛfi okay nti na ɔbɛduru fie no na ɔmaame a ɔwo no no na ɔbɛduru fie no na ɔmaame ewu oh tɛsɛ ɔmaame wu yɛ ɔno nso ɛbɛduru ɔte sɛ ɔmaame ewu na ɔno nso emunu hwee no ɔno nso ansɔre bi sɛ wakɔ ko de abotire bɛfi na kɔde mmonyam aba ama ahye nkran na sɛ yɛ yi a na ɔmaame a ɔde ba yɛ ɛntumi ayi sɛ bɔ ne bi na sɛ wawu dia na ɔno nso ɔdman kɔ ngu nso ɛfa ɔno nso dana obi a ɔno akɔ kokon saa aba no wow nti baabi a nata no nisi no na ɛwɔ no yɛ tanofie ɛyɛ abosomfie ɛmra papa no wisa no bɛwu tɔ ɔmaame nso na tifie wow na sɛ maa nananom sie no abosomfie wa ɛsie ɔmaame nso abosomfie wa ɛna sɛ bia wɔbɛyɛ baafo ankɔ bɛhene bɛm sɛ nanka baafo ankɔ bɛhene tete mu ne bɛm ɛwɔ duro pɛm ɛyɛ kwa nwoma obi afro duro pɛm ɛwɔ na tete no nanka baafo ankɔ bɛhene sɛ bi ɔkɔ akura wɔn akɛpɛ ne kura bɛ nso mmerɛ a ɔkɔkɔ saa ko na ɔbɛduru yɛ no a ɔbɛto sɛ nyanya abɔ fie ɔmaame na ɔnso yɛɛ no ɛne ma mpanimfoɔ ɛsie ɔno nso wɔ hɔ ɛsie ɔmaame wɔ hɔ ɛna wɔbɛyɛ bɛm nti mmerɛ a wɔbɛyɛ bɛm no na sɛ amata no no ntumi ɛmfa kɔmfoɔ bi ɛne ma ta no no ɛka dɛm na abosom deɛ sɛ ɔso wokora de no bɛyɛ asɔre mfie apem kora no a ɛyɛ dɛn dako bɛfa no yere bosom no pɛ no adwuma no kyɛn na medwuma no sɛ wɔde wode bɛm nti ɔmo de wɔayɛ bɛm akyɛ ɛnyɛ nnɛ ɛne sɛ mami saa tam no mde yɛbɛkɔ na kɔmfo mmienu bɛkɔ mmienu na ɔmo ɛnu hɔ ɛne sɛ bɛka na nakwa abrɛfia ɔno nso ɛde abɛkɔ no nti ta no no menna bakɔsɛm a meme deɛ mete kakra no sɛ ɔno no nua ɛne meme ta akwaku no kyɛ sɛ ɔmo ɛyɛ anuafoɔ onua ɛsa ne dɔme abra ha di amim nti dɔme abra di amim dɔme abra ta akwasi ɛna ta yaw ɛsɛ asi ɛban mu wɔ bio ana dem na ta kwaku saa bosom ata no nan no baafo ankɔ bɛhene bia wow bosom ni nyinaa nso ni nyinaa wasa something ni nyinaa nti na sɛ ba na ɔde na ba ni dim sɛ ne akɔm de sɛ me de nso ɛgye me na ɔboa na ɔde ta no na bakɔsɛm a menim okromia no ɛyɛ ne ba ne sɛ na ɔhene baako wotimi nya atana fofoɔ bɛyɛ ɛnan enum na ɔno nko adi so de nti ama ɔhene baako enya atanofo bɛɛ num ne yɛ de sɛ yɛka pa wa santima mu ya baafo ankɔ bɛhene nyɛsɛ bia me wɔyɛ me hinti me kada ɔwɔ bosom kyɛn ahemfo wa santima mu nyina yɛwura deɛ yɛwura sɛbi mano da sum na so yɛwura pɛm so ɔna bosom nyina agya no of course nanso de obiaa duadua sɛ wɔwɔ hwɛ so na baafo ankɔ bɛhene wɔ bosom kyɛn asante hemfo nyina de nto wɔ bosom kyɛn asante hemfo no wɔnkɔ bawo asantene ko sakura na wona hwe akiri okay eni sɛ wokɔ na wokɔ faba ebiam de mekɔ ya mekoto ade we bia ne menu ahwɛ so ma me na wokɔ no ama bia ma ɔde ko mabusua so wɔhwɛ so aka so no so apɛ baabi ade asi enti ne kuro bia odi suru asɛ hye na se bia no wanya ta no kuro wɔ saa ne kuro no kuro na ensia na asɛ edu de me ha mani nka ubenya
Is all bank chroma de mra or take with you. Not tackle. Okay. Not tackle couldn't see. If I said, Nana, a drew the bonium do queen, some banana conformance. Yeah, we some of Debbie. Minty me, Tano, and yes, and a dog mapana. A boost of one of the veterans. Yeah, in Saturday, could sit down at the Matano. Okay, Matano money system. Mamma, I don't know what Tano Quack. I don't know Matano Quack. I want them. Okay, so, of course, that's all one to me. I would be glad I didn't be jammed. Now, quite a bit on to me. Yeah, that's it. A cannon, sir. It's all the man. Not as in you, see, Dana. Oh, what time the abroad, Xavier. You pass Monsieur the Bible, Baba. Yes, a baby see Bafon Cobian. And now, since the moment to Ya, Busum to do a sentiment. Okay. Then I young share. Watch them a year Santasa Diambra, a Tiokushani, Tanoqueco. Where Cobia Hene, Nikruba, Nikruba, Consul Sana Hefa. And also a ton of funny besans woman. A Benny Domiabra also. Domabra, a papa crew. Okay. About Funko by Papa crew. I know Papa was there. Oh, dear, yeah. Then no come at them, not a good. Never answer the come. Domabra, dear me. What you for what on Quam? It's in my baha, come no man, Mamma. You read dear me, to me, fat dear Noma. At the Kojo Bonasoko come, say Tano Baco. That you are there, dear me, and one attack with Kunidi. Okay. That you are attack with Kunidi, no, dear me. Then he said, Bafo, a papa, our dearness, and the idea to Chromia. Sabi Domabra in your Bafo, Shukru. Won't me sound also could see him. Okay. A brava for a demon, and our Marquand, Bafo Kuru. Number Pano now, the papa about didn't know Mamma, we did 2 months out the neighbor. That's a Domabra and Yademra. Okay. And I drew pen on so what and I call a Boacomen here. Yeah. Once you buy from Kobe, I'll call you. I can't buy from Kobe. Sebi, Sana Mega say, on one coba, as I said, Capra Santiago Cosa, or Nechijam, Kukura, or Natijam. And this order Chijana, then do not be a little bit business. So, Banasa at the Cron Mobia, Fanaze, Mania, so Badam. One quite months that's also a bit over here. You shouldn't see a banner trans body. A nipa nine who experience it. I come to Tiano so the immediate win ya you push our water tea. Oh, it is say we yabano, do send away to. Oh, say yabano, Baku, chilla. Okay. Or no, the iron BBA, and BBA. And a Bakunso, a bar, no one man in no Macadia. Abba, and you put any name drink. Continue there, no man about the Mamma Nipa in Sia, may some more blow extra, or Chiron Cassa, a park a cray, or none of the children is running in a man, a compare to be balance or parcom, as a common was named to be mad. A channel dread the man, made the money per minisca. Okay. I said, blue body. Okay. Or so what they were born. Yeah. Say the Panocono one can say, and the pass mess of Boami. Yeah. We see her. Now, why? Okay. Man can now come to Nami, and then the Pebble man and Tebe Mammy G. Okay. Now, with your my missa. Would they are not here be Besseho and on a Canadian welcome to team? Oh, I'm not here at say, Pawakra Hufro. Sacra owner. Now, you 40 days wouldn't need pay and work. 40 days with Nipino, Oma, Busumi and Sa, or this is one and talk pimping or Busumi or Transit, Mujina Busumi to Busumi, the Casabaka and that Mamma. Said ya Croatian, Sana said you could have been pillars of Busum to Piet, Busum Kawa, the door to a drum. Okay. And now Abusumina, ton of 4 damn the minimum. I mean, Master Yam, ton of a drum. Before that, better than you could grow or bosom so. A child who could be sabusum now, what counts 1 hour. The crown and as I could call for the next over bosom. Okay. Muquay, who park on the theory. Bosom the camino, ye would be a dim la. No money in Yana. Almost say, Jabosum Nakana, my papa, and Sabia coup. Why the children by ye the other swam? And see the child who could be as a tunnel now. Fantastic traffic in a community. Oh no. More fat, I don't know. Sometimes it just in some jazz, more fun. Okay. Or more saying good child could use. Okay. Say, turn on Nakamia. You could do if you any person you child who connect that almost coffee. Ah, my child corner. So a passable like a canon trap room. Yeah. Only I suppose only a buyer. We free came up with some to see him. If you only can room, you've been a children. Yeah.
enti etwa na sa amfa me me wa hene be nante pen minim se da akosi fa amfa na akopa ne bosom ampa ye kanti ye bibia wie na me nuka me ma hye me because me ma ko school KTI am ko soja say ni amfa na anye ye na ma akopa bosom na akoto me soja so na police go na me senya ma ye akokɔ pram ho ye hwi ye bu nsa hwi to de chere on da so no nipa na oje ti no hwi asa akɔfa no kwan no wow hwi fa no akɔfa no kwan no na ne yiri esi enoma ewo baabi foforo otu fa free baabi o no sa akɔtɔ ne yiri ni nso no na o sa fa akokɔ gare preko o sa fa sanga akokɔ age atwa wa fa wa sa akɔtɔ nso ne ka wa sa hwi free nso no sa beto akiri asa fa wow nta akɔ ne fampre na yansa no bia eba yisese ya nti eto ano eyo obi bia wi a na fi on se wadi mu okay na ye misa atena sebo amamre ni amane kwan bɛyi ɛne ye de komfo fom asa na ye de na balenchi se ye bɛbɔ na atena se sa amamre ni amane ye de komfo fom ebi na meka se ye de koma panyin na okoguru obosom su twadwan na de agoro ye wi a ye twebosom ne de nako okay ni a chense ne da wo yiri ni ba ma opa ne yiri mle bi opa no ne da nya was na beka chiro sa na wadam fro ka se kone ne yiri ngohia bosom na no pa wi o okra ne didi onu mu so kire wa ye basa dia do ye bia sane sinu so ne kwa de nako to adurum okay e de to adurum de duanan tanokom no ni asa aboshire e boshire wi de duanan na ya temfie ye te wono ne kan so atemfie okay e te wo ya temfie ni wi a afi na aka enkyerɛkyerɛ aduro ya nkasa wono me yeri bi bitimi kukura asem to no zo ni atras ni ya twa hia se de no no inu an so me kyerɛ kwan fa so di asem otimi so nyina mama me se menta o nyo hwe me kyerɛ na akwa obi she da court akotno tena su teze obi ota court no oni ne nkasa mani ni poda oni to boy joli sala no so de to kena ya kyerɛ ya tia no ebie ni akyerɛ kwa fa so di asem kwa ho ba fa so ye de yale fo ba kwa ba fa so ahwe no ana edu obi aba wo na bakeka ho obo ko nzo bakeka ne se de wo ba so wo ba ase wo ko toilet ase wo ko junso ase wo ye sa chichi ho dabi okay boso no de tete no ewu ni padua na ekotete wow nti aye obi bia wi a san kyerɛ no na ba ma ye panyina hu se otimi da ne dua me de yale fo mienu ma no otimi ahwe pemfo edu am kyerɛ otimi de aye adwuma wa ama me wate mo hu se afa no afa busan se adwuma de am ba nya mawie na wo ho na de ma kyerɛ hu de am no ba na me gye ngwaze wo de wo pa kwa be bu o manfo awe nkoko ba yu nya gaze akoko wie nti na bi no ta akoma na sa me ma me agrada na kan ma me ka fa sem du dia ba wo se unwa no nkoko sa akomfo na so waja akom nti ono na ne de ati me no ja akom se na sa ma me ka em se ni nwa ne nkoko asa de bia na TV no ka wo se unwa no nkoko sa na se bia ku ye dai ja akom endo so ja ana me ma mi nwa ne nkoko asa ana me so nwa se mi nwa ne nkoko asa me de mo ba bo ma ya nka nya na sa nkoko je so ni se di obenya menya bi esa yiri ya de atia no nti edo na mo bedru ye no ye hwe se ye bosomo ba na naso a o mo ko ekuro ya bonten ye mo fa so pa ye be hu ne wo wura fie we mo wurudu ensa gu fom kosu ya pe ye be hu ne wo wura fie we mo wurudu eno e ka de e wo atnase bonim de nti a ye wura fie bosom no ye de naba no bosom bia wo kuro mu ya bia na kuro no wo so bia no ye se frem se ye bunam ye gro ye start agro no gro a bia betu ni abreki 3:30 ni ebu na bi na kuro no ma bontene ba bia bosom mu twetwe ye simu tra na ya hwento bokɔ bosom bia so kogu nsa abɛkyea no tiare kyea na ho nipa nso abɛma na kwa ba entia na awmache na kuro dudu ifie dudu ewura mu no emetu kuro mi a ifie na minim sa bosom mu ye me papa de kam sa nyensa na me papa de na ba na efie anso na de me ba no me din 7 na am say me tetano no kasa me tano no na ka kye wura fie okay tano no da ma me de say efie we me nua tano efie we me ba wo efie we suma brafo efie nti efie am di wura mu na manfo bebre kwana yam wo
comfort ko kuro mi akɔ na one because mi kuro mi na mi pie ana mi tena ko school wi aye bibia ko school wi ana kom kan mi am different papa nsem wa eriko ye and kuro mi fie bi okura mi mura mu da enso nne bosom ba no me de nsa agugu no bosom na kasa chem de mi wura efie bi ko bia nso so no ba bia mura bia nso ko na bosom ewo ko bia na bosom so se bosom na e kasa kyerɛ me e kyerɛ me se fa so onya sutie ma obosom na onya sutie ma mpanifo a mo mfa bibie hintawda okay me no woto na unsa bia ma yi me phone na mi mie bia so member so aden komo be hyem timi me phone nyam na bosom odin komo wa ada wada phone ona phone ni so be jina me check asa o yanso waso yanso ni nti wo nti wa kasa no mi so mi mie ma no kasa se dem no odin komo amwat ma bi o me phone so na me bosom ni din komo rerewa na tona de wa kasa okay so na unya sutie ma bosom a onfa bibia se bi hintawda na nso bi nya sutie ma bosom ne se bi me mpanimfo a me beto wo mo e wa komu no pani bi o kasa mo ko se bi ofere pani bi bebrebe ma ye ba titru be pani ba kura na ko fi ba papa nde mi nya ne din boda wo ehwa dwomo ehwa ona kuma ehwa dwomo ma akom be ya akom ejana na ko fi ba wow me be kom bosom be kame nipa o de me share na ko fi ba nsa no nipa no no owu the sama na de me call no ade chi mi ko duru fie o tu si ono aka sa convo da ese mi say o si nipa se me share ba mo se me mo nipa no owu o no so komta no o to nyina wa ku sama impopen no so komta no e wo chirikrom fe na na je a chirikrom for the say fe na na je wu year 2013 da wu ya de ne tompom ye bia wi 40 days no besom dai oni mi gina dwom kom te mi nim comfort de mi gina dwom na mi obi o de mi gina dwom me de dai ti se mi hu bi bo de ma na mo sa de kro no ba na ko fiba ani mi am papa na kudi ba wasaba omu nyina so mu na na se duma na afo na mi anga sa panyina obo ame na me bosom pem na ntimi nsa nsi na na ko fi adema pomosu konfo wow Asinema so pomosu konfo na ko fi adema ono na so ma pampam so meni ma bosom sanisi mi so na me kan mi di kan pejam enti papa eno bi ben bi na wase gonipa mi tonto mama no me ma na mo de me ya ma no weja nya won wase bia metimi kura si fi ya ma na ko fi adema nana no enchira so because papa no wa bo ame nana no enchira so yesi panye dware wia ne nso asa mame nko nana ho wo wie pe ne ma be wie bibia na wo wo so wo ha nana masamba biem ye beko sese ya wa bai wo ha wa benedie kwada na dadwene bai ene de bre wo ne wo tano a wo nam akom tete ene wo haba ne niam a okosua yenti wo betimi anam nana no so aso ye se nipa kro afra amane anim enoma metumi aye bi ti se obi a yabo ne dua eno de ba metumi adane memo waduro de obenom de obedware de ode be wasa wo hu na wotwe bia wo be ba beje eno so metumi de aboa penfo wo ba se sububu entumi nyina ana bia moje se bi moje etu ana obi ane de no wo na me mma na dura kwesi se ana obi ase bi oni bi kura no so no eno so metimi aboa na mana wow ye koide asembei na wo de ma awiase afana wo no ma ehwe wo nyina enne ye de wa bai na de obeta pa o ya metimi aka ne se me de aseda kese ema me panyin na nafusu e wo se nka me di kan de ma me hene baafo kwangusi me bom was nenso na nafusu ne ye adwuma kese e wo mo hene ne wo boai wona diska bai se ska ne wo ho ene menyo obi nso ama na tetemi a nka ye kwa etimi da ewiase nyina ase me da tanofo nyina ase sumen bia ewiase nyina ebi de mpaibota machi obi freme konfo won te se me de mpaibota wachi ene niema ekeka ho etimi da obi bia ase akonfo nyina me da obi ase asolefo obi a won kwa asole obi a no mo boa me wo akomo so me da obi bia ase
na ne ofa afidikasi so ada na dofo enu mu nyina asemu a moboa no nyina yesi pani dware wi a na ensu asa na trase mote ne master wonfani ni agro ye ko master so ho no wonso wono mo so boa no menne wono nso agina no wono nso ni wono ho agro tina na fosu ye beko futu be na ade woma na nanama komfo a obi kotete akomo a wode ne fa yakayaka dim ateti mu ene eho enkro no ba futu be se de ne wakode ebo wudin kamfo a wonso wo kamfo afofoi futu am de ma me maame mo mpanimfo me papa mo ni menua mo se me se so a omotete akom no se akom na hotete no fine ewom oni nipa ne afiri bebra na adwen ko adwuma to fi se ono wa epe na wo di nipa ne ya susuma treatment no enyemo because mba me ka chom se treatment ya de me fa mu no se me ka se me yo mu bia wo ye ko mfo bia me wi omo nto me kra nchia me ngasa ho da nto me bibia ma fa mu makasa chiro mu nti kan se wo ye mi se pe me kasa no kwa me fere wo buza no kro beka me kasa no kra me fere se metimi atia no se edna brem ne wo chia abuja fo ka se ma nya wi nto se me ma wotem ti mesre sa ye dia kraba ena makwa nkwa bebre dwane firi akomu no ana dia niwu kase pa sa wotete akra akom no dwane firi nzem ana den ko ante kra nge na bu no sa wo wanka sa hu ne pu na nipa wo usuro se wonzama wona obeka kire no afa na no panyin nta na yonko ntam baba be se ti mesre ana me ma me no me papa no so sa akom ka oba na kom ka de shebia wo de oni bia sheri panin kran tunifo ye se bi no bi pe ani so kwakwa se sa bia kun se nya do da kwakwa sa roba bo no so abota ya dan bebre ya kom ya mu bi wo ke tase mu se bi nam kwan ho na me ra da ya wada nsita aguna hospital obi di ka wa hihye ne nyina ne sa ante de she video kawa ben na akodo ma we na guru akọ so metwa ne sa na so mo mutwa omo ye bia san ko mo de yi kra baka tena ko mo yi so omo anye ni nipa sa de na mo femi wa me ho me krati e join say ya akomo enti kam na ka to mi a ti se na kam so maye enhran ka me maame na chiro du fie ye tepa abu agya hema sa tepa suman kwa hema kom ka me maame na anyi me ne last born maame ni maye nsia in the last but when you abusia pro me even na me papa kura o ye konfo panyin no say wahwe me secondary school wahwe me school awie sa koma kam de na odi scan ehwe nkura ngeto no so mo manya bia so munya bia si wi ansa na oba me so that on the ben nkura ngeto bia bia so be nso me ma me de abosia sa na me odi ahwe me wie tano so me nanim ewu ase tano be hye boso me nso so be ma me na teneka tano de boso me nsia na otwe me nsa and at that time 2016 450 million or TV. Now what you ever told someone now some so now share come no. And more I'm saying Juma at the talk car. And to be now 7 months and mathematical to car. 1 year 7 now 1 year best me fear you. So Juma pa and you be see baby. If you am too mufu. Say morning so take we will be simple. Me Juma boss na charge oh you know and no. Na mididu menga sa obepake Porsche car sika won enti boso meka 26 am say no see 200 million want trust ma ko sika wan fa kwampa so nyina wonsem untimi hwem ntimi hwem meta no na me down say ma fe on ma si me fie enye ba bi di mtiato no ko bi mina car atimi tremo car ma pake car so 1 year na mfom nesa mo na kire me da bu am de mianga sa no fa ahu kire mu ma me pese mu say ye se bibi tumi a metimi aye tiram de ka che tiefo nse obi ni dia ade ebe cheso obi ni do behwe bi nti bi to de sia na bi to ayi a me wo no boa ya ka hu ato se wo boa wo sika sei ono ma sei wo se wu enye sa wo boa bo so se bi onye se bi kwasampa se wo di ni gina ba bi no so ni yi do bon ho pan obuso fo be so re che na so tintim na yi wo ko me se meye wo yeso o ti sho cha na bo so twe no ho na me nya because onu se nya de a beja na jeje mu the make catch a tear for now because Jumani de never for and I did to yes never for any thing. I hear Domo be a beat in being and a bad year or more so their book the more the tips of 2
eba dia o wo mo a na wo de aboa na adwuma no nso emu etime aye kama obusiafo eye nana fosu santase ademra tanokwa kukomfo a ne odom etete eye likomfo abebo na trase wodom ya bra tanokwa sikomfo a ne adwabo chenchenche ne bekoso no enu a enumre no ne esi ye no nyina na yaje mu nchiremu abo ne tofa de ama won awie yin so yegina bra ne akomopa ye koso bia ye stream bibia live de amamo na mo mekwan no wasade ya da bia meka kire mu se wie ewo aboboana no onyo ya subscription no ho hia bell notification ya ho hia se de video bi atum a osu benya ebi na wahwe na atimi aboa amasunsun sem musunsun IGPMC raptor benten kwa ametie no atimi awie peyo meno obesan ade ahia biem ebre senefata ewo kasamfo nyine so ahwe yie ene bema makram Dear channel now here, Nkomapa TV channel and I'm here, the authentic man ye, Nkomapa TV ye. Me say, Nkomapa TV, Paul Amantem and Sumusi de Camfo. Mona sebi previous a matter kasa so to coach your master to your senior you and aye, and ya from a becha be he be you aye. Nkomapa TV, Paul Amantem, Musi de Camp. Namo sound no crowd ye, at the boy.